Abusuya mechiache obia obia kwaba e de by Grace TV so me say twedi ampo nyanko panto abusuya obia ho ye best so be kan ho no like no comment na wa share ama foforo nso enye bia hwe abevo no subscribe to by Grace TV esan say wo nipa bebre ya ye de be ma me nim say obeye tinya me sure na onye oso akoma so ade ma abusuya obe kai ya best na otwumi no mu ani e ko na otwumi yen sana me nsem be to wonim e fa Berekum e ho ya sana me de be to wonim na na say nyame adom na no more Berekum traditional area wɔn asubmit Berekumanhene mekyerɛ or therefore kyerɛdi aboa asante ɔtɔsommienu the chieftaincy declaration forms ɛde afiri Berekumanhene akɔ yɛ Bono regional house of chiefs ɛwɔ Sunyane na mede bɛtoo no bɛka sɛ saa bere na no anim yɛ a yɛtwɛn saa no be free regional house of chiefs Sunyane aba national Kumase na afei national house of chiefs ahwɛ na ɔgye to mu a ɔtintim Berekumanhene or therefore kyerɛdi aboa asante din ɛwɔ nkrataa mu sɛ Berekumanhene ne agazette no na wɔtumi ne Ghana ban enya nkabom soronko ma bibia yɛ bɔkɔ na busua 2 weeks a ɛkyɛ yɛde nsɛm bɛto wɔn saa bere by the close of last week yɛ twam na wɔtwe yɛ twam yɛn findings from the Bono Regional House of Chiefs say as it stands now Ɔmanhene mekyerɛ Berekumanhene chieftaincy declaration forms na deɛ ɔmo submit yɛ wɔ the Regional House of Chiefs nanso ebesi saa bere amano ka say the Bono Regional House of Chiefs intimi mfem free ɛyɛ Regional House of Chiefs Sunyane ɛma National House of Chiefs Kumase ti saa bere amano ka say deɛ me say bebre na afre bisa update akosi say ne adeɛ I can confirm to you exclusively on by Grace TV say yes Berekumanhene or therefore kyerɛdi aboa asante ɔtɔsommienu the chieftaincy declaration forms no na none of the Berekum traditional council atsankunani nyinaa deɛ ɔso mu yɛ bia ɔmo ayɛ afele ama acting president kwa na ɔhwɛ akyiri ansa na Ɔmanhene bɛyi ɔde nsa hyɛ nkrataa ase ɔmo tintimi na afele bibia ɔso ɔmo yɛ ekodu House of Chiefs no House of Chiefs ɛgye sɛdeɛ ɛsɛ ne fata but saa bere amano kasa deɛ intimi free House of Chiefs or ɛma national nti sɛ obusa I can confirm to you say Berekumanhene a chieftaincy declaration forms no intimi free Bono Regional House of Chiefs ɛma national ɛda so a ɛwɔ the Bono Regional House of Chiefs saa da na me de nsɛ ɔde bɛto mo anim no na it was about 2 weeks and none of the krataa na kɔ saa bere none of the krataa kɔ no bosomi aba but enyam free Regional House of Chiefs so ɛma national na no na checks kakra yɛ gada ɛne report yɛ gada kyerɛ sɛ House of Chiefs no ɛkyerɛ sɛ na injunction bi ne adeɛ wɔ hɔ nti na injunction ne adeɛ wɔ hɔ nti no nsɛnsɛm kakra wɔn pɛ sɛ wɔn hwɛ kansa na wɔn de krataa no ebe free the Regional House of Chiefs aba wɔn de aba nti the reason ti asa abira mo no kasa yi Ɔmanhene chieftaincy declaration forms ntimi free Ɔmanhene sɛ wɔn kyerɛ sɛ na injunction bi ne adeɛ wɔ hɔ so obi kɔpɛ injunction wɔ House of Chiefs hɔ ɛde to Ɔmanhene nso ayɛ no so ne adeɛ nti ɛno nti ɛna wɔn twɛn sɛ wɔn hwɛ nsɛm nyinaa ka bi ansa na wɔn de saa krataa na sɛ Ɔmanhene krataa no ɛfiri hɔ nom aba national nti that is the case and so that is the update abusua yɛde ba bɛso mu now let's not forget obi sɛ why the injunction kɔtɔ nsɛm so yi na anim sɛ de hyɛ branteɛ baako a na ɔpere akonnwa no bi tabili yes briefly din but ɛm sɛ de hyɛ branteɛ tabili manya din a de akyɛ me na sɛ kɔ bɛkasa wɔ social media so yɛnim sɛ na ɔpere akonnwa no bi na bɛla no nyinaa pere akonnwa no sɛ de amammerɛ ne amane sitiɛ no ɛyɛ adehyɛ abusua no nyinaa ɛna obiara na wɔsɛ fata bia ɔde na adehyɛ deɛ kɔtɔ Ɔmanhene anim na wɔde kɔsi sɛ bɔkɔ dwatɔ de kɔsi mpanyinfo bi so ɔde kɔ Ɔmanhene anim sɛdeɛ amammerɛ ne amane sitiɛ na no na yɛwura yɛ sɛ dɛ bia no ma Berekum wo nyinaa ntena so na wɔfa amammerɛ ne amane yɛ kwan so na wɔyi de hyɛ branteɛ a ɔsɛ fata na wɔfa de nsi akonnwa so ɔbɛka yɛ ɔhene ma wɔn na ɔtwe mmienu mesrɛ me ka na ɔtwe mmienu duiɛ no na enkosi ka ontimi nkan ama ɛmfa so ndwie mai ɛno nti na no nyinaa wɔ kotokofie na akora so ne wɔ bi na konti ne wɔ bi ɛna yɛwura busa sɛ sisi akɔ akosi sɛ ɔhene sɛ ɔnum atu kwan na bi sɛ ɔnum nyia na mafa ne adeɛ ma yɛwura busa na ma ahema sɛ sisi a the branch even opposite of the akonnwa no ma no let's not forget say even on that said day no kra no na dana kora so ne ka sɛ ne dihye bi ɔde ne dwa ato eba ɔhema ase ɔhene ne dihye na ɔmo fi France Michel Bijan bontuku no ne adeɛ enti no ɔmo ntimi nye no kɔ ɔhene ka se da bi momfa ɔmo nyinaa nka ho na ɔmo nyinaa nka ho sɛ adihye na afɔ ɔhema nhwɛm nye bi ma yɛwura bu sɛ ɔhema sɛ why na ɔde akonnwa no ma no ɛhɔ na ɔhema abɔ de hye branteɛ Kofi Asante Korobea team yɛ nnɛ ɔne wɔ therefore kyerɛ di abo asante yɛ ɔtɔ so mmienu Berekumanhene na wobɛkae a
ebere mpo ɔmanhema bɔ de hyɛ branteɛ din no yɛwura no busa na no mawu nyinaa sɛ de amammerɛ ne amane sitie sɛ obi wɔ biribi ka anaa dabi obiara sɛ ɔne hwee ka na ɔbɛta akyire na de hyɛ branteɛ yɛ a wɔba no wɔn akyerɛkyerɛ paa ma biribi atumi atu mpɔn yɛyi nim sɛ ɛbɛyɛ adigyeɛ ɛbɛyɛ ɔfɛ na akɔ no koraa ma na kontin no koraa deɛ ɔka sɛ ɔmanhene anaasɛ de hyɛ branteɛ a ɔhema bɔ ne din no asɛsɛ na ɔsi wɔ nim no bata ɔbaeɛ no sɛ a ma konta koraa nti afei koraa na yɛbɛyɛ korɔ na yɛaboa ma ɔman no atu mpɔn na biribi ayɛ ka no hwɛ bɛyɛka deɛ akɔsi sɛ de hyɛ branteɛ na wɔka wɔn a sɛbi wɔn nyinaa de wɔn dwa atoa akɔ yɛn ho na n'ahema yɛwura ma n'akonnwa sɛ hwan na ɔde akonnwa no ma no na ɔbɔ ɛyɛ de hyɛ branteɛ Kofi Asante Korɔpɛti na ɛno ɛnsɛe hwee abusua yɛnkyerɛ wie ne yɛnte aseɛ ɛwɔ yɛ akamfo amammerɛ mu no ɔmanhema na wɔtumi sɛ wɔyi de hyɛ branteɛ yɛ obɛdi akonnwa and in this case ɛnam sɛ Berekum yɛ paramount nti ɛyɛ ɔmanhene adwanti no ɛyɛ ɔmanhema na ɛwɔ sɛ akonnwa no ɛna ɔmanhema nso bɔ de hyɛ branteɛ din ɛni baabiara sɛ bi a de hyɛ branteɛ ɔkɔpere akonnwa na wɔn nsa anka kyinkyini fakɔkɔɔ sɛ mente aseɛ sɛ mbɛpere akonnwa no me nsa anka in this case ɔpanyin a ɔde asɛm no kɔɔ ɛyɛ the Bono Regional House of Chiefs mekyerɛkyerɛ sɛ ɛyɛ abɛte asɛm no ase yi ɔpanyin a ɔde asɛm no kɔɔ Bono Regional House of Chiefs a wɔkyerɛ sɛ ɔnte aseɛ na ɔkɔpɛ injunction koraa de ato bra na ɔmode Berekumanhene bɛsi akonnwa so n'asɛm wɔka nyinaa ne sɛ ɔyɛ voice bi ma ne ba abɔnten na asɛm wɔka nyinaa sɛ o ɔmanhema koraa yɛ asisi ɔte akonnwa so yi ne fie nipa bi nso wɔn nyinaa yɛ abusua ba de fie obiara wɔ fie a ɔfiri mu wɔn fie na ɔhema no wɔ hɔ na ofiri odi hema ɔyɛ nyame dea no ɔmanhema yɛ a waba nso firi saa fie na mu afei ne nsɛm no bi a na ɔka no afei ne nsɛm bi a na ɔka koraa ne sɛ Berekumanhene na ɔkɔ akura yi ɛyɛ doctor nana amankona deɛ wɔ ɔno nso firi ɔhema nua panyin sɛdeɛ amammerɛ ne amane sitie ɛna bere a ɔno nso ɛyɛ nyame deɛ ɔhema pɛ sɛ ɔsan fa ɔno ani nua Kofi Asante Korɔbea deɛ ɔne ɔdɛɛfoɔ kyerɛ di abo Asante ɛba ma bɛdi akonnwa nti papa no asɛm a no ɔka nyinaa ne sɛ asɛ ɔhu ne sɛ ɔhema nana bi adi ɔno nso aba abɛdi afei nya no ɔhema nua panyin adi afei ɔno ne nua ɛsɛ aba bɛdi ɛgyina sɛ ɔhu ne sɛ n'asɛm a ɔka no yɛ nti ɔde akɔdan the Bono Regional House of Chiefs yɛ ne saa bere ɔmanhene gazette anaasɛ ne CD forms no ɛmfiri hɔ ma n'ahyɛn no n'asɛm a na ɔpanyin ne ka ne sɛ o ɛba saa n'asɛm ɔhema ne ne fiefoɔ no ɔmo na edi a ɛwɔ abira ɔmo nso ɔmo di biɛyɛ na mmerɛ bi kɔ ayɛ bɔ ɔmo ano ba sɛ ɔmo nya abotire na ɔhema di wie na afei Berekumanhene na ɔbɛdi akonnwa no di wie a ɛbɛba ɔmo nso efie na ɔmo nso adi abusua but yɛnkyerɛ mu yɛn nti ase ti ne nyina so nti ɔde asɛm no ɛkɔ dan the Regional House of Chiefs no sɛ dabi ɔhema adi afei Berekumanhene na ɔkɔ akura yi ɔno ne nua na ɔmo sa na bɛte akonnwa so nti wɔsɛ nkefiri wɔn ba ɔmo fie na ɔmo di dabi ameka no makyɛm sɛ nka wɔka ne sa nte ase wɔ mu sɛ o no korɛ o hwɛ mu a asɛ efie wei adi obi yɛ foforɔ abɛdi wei adi atoa so bɛyɛ 9 num saa anka nte ase wɔ mu but no korɛ ne sɛ wɔyɛ akan ma mu ha no yɛakonnwadie no anaasɛ teacher obi mfa asante na yɛwɔ yɛ asante ma mu ha no yɛakonnwadie no ɛnyɛ rotation a sɛ bi a efie wei di a ɛnkɔ a nso bɛkɔ baabi no yɛwɔ abudu yɛwɔ andani wei di wei bi a wei nso ni esrem ne mmaa ahodoɔ so bi wɔ asaneteɛ but in asante no ɛnte saa sɛ bi a sɛ fibua no ɛyɛ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa a ɛyɛ nyinaa yɛkɔ asante koraa deɛ ne gate nyinaa yɛ adeɛ baako but ɛnte saa sɛ bi a sɛ wei fie wei di a wei mmra na wei nso ni daabi ɛnte saa ne nyinaa ne sɛ deɛ mpanyinfoɔ ahyɛ atoɔ ne sɛ ɛmaa na ɛwɔ tumi nti yɛnni akonnwa mfiri mmaa mu yɛdi akonnwa mfiri mmaa mu nti no deɛ ɔbaa no bɛbɔ odin ɔna yɛ de hyɛ branteɛ yɛ a ɔbaa bɛdi akonnwa yɛ akyinnye biara ne ho nti papa yi asɛm wɔ nti ɛmo ɔde akɔdan House of Chiefs ɛno nti ɔmo mfa Berekumanhene Chieftaincy declaration forms ɛmfa maa yɛ na yɛ report yɛ agada ne sɛ ɔmo nkyerɛ mu nan sɛ o ɔpanyin bi de asɛm bɛto wɔn anim injunction ne adeɛ nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo hwɛ ka ansa na ɔmo de aba first of all yɛmmisa yɛn ho Berekumanhene wɔfom mmerɛ bi a Berekumanhene ma wɔfom mmerɛ bi a na daabi wɔamfom mmerɛ bi a ɛsiane sɛ ɔno na inakan and Ashanti customs and traditions no mmara no ma ne kwan sɛ akonnwa tɔ a ɔhwɛ na de hyɛ nyinaa mu na wɔnyi de hyɛ branteɛ baako mfa ne mmara ɛna ɛnyɛ sɛ bi a kyinkyini a ɔhema no enyi asomasi a na ɔbɛnten deɛ ɔhema no hwɛ a oyi no a ɛbɛboa na ama asomdua ba deɛ ɔhema no hwɛ a oyi no ɛbɛboa na mfa wɔte wakame ma no ɔno yɛ ɔhema hwɛ a ɔno obetumi na bu man ama mpuntu aba a ɔnam mmara no amammerɛ ne amane ne ma kwan sɛ wɔyi
And in this case, ɔhema ahwɛ wɔn a dɛbi mi de hyɛbranteɛ Kofi Asante Korobea esan sɛ ayɛ na mpanyinfoɔ ka bibi a sɛ aberewa tia wohwɛ fie biara mu a ɔn sɛ mpempi na efie kɔ ɛwɔ mu mmarima no tae ɛkɔpem so kɔpɛ deɛ obedi ne ba fie abere biara aberewa na ɛwɔ fie ɔbaa na ɛwɔ fie yɛ a wɔwɔ fie no nti ne nkwadaa ɛwɔ fie nyinaa nananom ne ne mma nyinaa obɛhu obiara so ne ne ban ɛho sɛ dɛbi bi nana wɔadiɛ ne ho dwo wɔadiɛ n'ani so ɔhye wɔyi mehwɛ no a yɛntumi mfa adeɛ nya no deɛ nam sɛ aberewa na ɛwɔ fie no ade hyɛ nyinaa nti no ɔbɛhwɛ wɔyi na ade hyɛ ne sɛ onim wɔn nyinaa ne wɔn su esi aseɛ nti ɔbɛhwɛ mu sɛdeɛ amammerɛ ne amane si tie no na wɔyi deɛ ɔbɛka na wɔn sɛ wɔn so mu a ɛkyinɛ bi wɔn yɛ werɛkyerɛ wɔn so ɛkyinɛ bi wɔn yɛ dɔm wɔn so ɛmɛ bi a yɛde kyina bi kura yɛde fie agyapadeɛ bi gya no de na esi akonnwa kɛseɛ so a ɔmo suae man no so ɛma adepa bi ɛnsɛn na nti ɔhema na ɛwɔ saa tumi no ɛda de saa kama Berekum ahema a enya saa akonnwa no bɔɔde hyɛbrante ne din na nso ɔmo ahema a bɔɔde hyɛbrante ne din wie a wɔsɛ ɔmo nana kɔntin ne sese yi ɛna yɛnte aseɛ nana kora so ne sese yi ɛde yɛ na amammerɛ ne ka amammerɛ ne se sɛ ɔmo ahema no bɔɔde hyɛbrante ne din wie a yɛde ne kyerɛ atena nkonnwa no atenkunya no yɛde kyerɛ mu a mobɛvɛte no ɛnyɛ sɛ bi akyinkyinia nipa no ɔman hema abo ne din yɛ mpɛ no te yɛ ma ne ni akunya daa bi ɛnte saa ɔman hema ne bɔde hyɛbrante ne di wie na de kyerɛ atenkunya no a afei atenkunya no adwuma ne sɛ bɔrɛ sɛ football bi wɔ ne ho anaa and in this case football bi ne sɛ wafa wɔ bi yere sɛbi ɔwɔ record bi sɛ mesrɛ mi ka wɔ mpanyinfoɔ mu anim a wɔne obi dada ɛneɛ sɛ saa deɛ a wɔntumi ni akunya record bi sɛ ne nsa ha no daabi ne wɔntumi ni akunya record bi sɛ wakɔtwere ne dua fie ɔkɔda fie ase pɛn ɛne wɔntumi ni akunya anampo mesrɛ mi ka wɔ wadi dɛm madaro mebru ɛne wɔntumi ni akunya ɔwɔ adwemu ha kakra bi anaa sɛ yɛhwɛ saa nneɛma nyinaa na odifoɔ mu baako koraa te no atena akunya no aso die ne sɛ ɔmbɛhwɛ sɛ ade hyɛ branteɛ yi nneɛma yɛ yɛka yi wafa obi yere anaa ɛne ɛda bi deɛ nti a yɛnyini ntum atenkunya no deɛ nti yɛnyini ntum ne sɛ wafa obi yere pɛn nti yɛ ɔdi akunya mu a deɛ nti yɛnyini ntum ne sɛ sɛbi ɔwɔ adwemu ha kakra nti wɔte akunya so ebi ɛkyena nko na ɛsɛ akɔ kenya ano ama akɔfa ɔha ne amane aba ebi a ɔnyɛ dehyeɛ nti ɔdi akunya nyɛ yie ebi a ne nsa ha no nti ɔdi akunya nyɛ yie ebi a wɔdi dɛm nti ɔdi akunya nyɛ yie nti atenkunya no hwɛ na saa nneɛma yɛ abɔɔbɔ so nyinaa no wɔdi fo baako koraa mu a ɛno deɛ atenkunya ntumi raise objection sɛ daabi aberewa anaasɛ ɔhema hyehyɛ branteɛ wɔyi ne nsɛ ne sɛ nti yɛmfa ne nia yɛntumi ma ne nia akunya nti yɛnsesa no but in this case bra yɛn nyinaa yɛhu bi it is on evidence you can go and watch the video from Procedural, the official mouthpiece of Asanteman ɛbra ɔman ahema bɔ di wɔ yɛwura no mu nyinaa ne Asanteman nyinaa anim hyɛ meka sɛ yɛwura de hyɛ branteɛ a mpɛ sɛ mede akunya ma ne de hyɛ branteɛ Kofi Asante Korobea yɛbusae ɔhene kyia me ɔhene kasae yɛwura kyia me katakagye so de to dwa ɔsɛ daabi monhwɛ obi wɔ asɛm bi ka sɛdeɛ nneɛma ɛsi kwan mu obi ntimi ne akunya abusua it is on record sɛ nanom nyinaa obi anu a ɔka sɛ obi a na obi bi ka wayɛ sɛ nti yɛntimi ma ne ne akunya sɛ odi akunya ne yie obi ntimi raise objection bi asa and in our customs and traditions no ɛbra saa conditions anaasɛ obi bɛka sɛ constraint yi nipa no ni bi wɔ hɔ no biribiara nyɛ osi akwan nti yɛma ne ntimi ne akunya na sɛ ne kwan mu atene yɛ otimi di akunya because obiara make argument sɛ Berekumanhene hyɛbrante Kofi Asante Korobea saa brɛ no wafa obi le daabi obiara ntimi make argument no obiara ntimi make argument sɛ ɔkɔda ne dua fie pɛn daabi obiara ntimi make argument sɛ mesrɛ meka ɔwɔ adwuma ha afei obiara ntimi make argument sɛ ne nsa ha no ɛna afei obiara kora nso ntimi make argument biara sɛ ɔnyɛ de hyeɛ sɛ ɔteke all these boxes there na biribiara ngu esi ne kwan sɛ ɔntumi ni akunya sɛ kwan mu atene ɔhema so na ɔbɔ ne din nti ɔtumi di akunya ma ne yie enti wobɛka yi a papa a sɛsi a ɔde asɛm kɔ house of chiefs no nti wɔn mu nya mfa Berekumanhene gazette anaasɛ ne Chieftaincy declaration forms ɛmfiri the British House of Chiefs ma national na da ɔbɛyɛ sɛ 1 month and some days nie na asɛm mu a ɔbɛyɛ voice bi abɔnten bɛyɛ sɛ abosome bɛyɛ sɛ mmiɛnsa asɛnan nie na ɔkasa no wɔntumi ankasa bi a deɛ nti a wɔsɛ bi na medi akunya ne sɛ bi a ɔmanhene na sɛ de hyɛbrante a ɔhema bɔ ndi no wayɛ si ana wɔntumi anya code biara
but then some kind of can bobo so say or say omo fie omo di ache Dormaahene okwa akura no efiri omo afie and ono so aba obedi Dormaahene okwa akura no and ohima omo nya afiri fie back no and also in Ashanti and in account customs and traditions no and just and it doesn't deter or prevent someone from being a chief. And first of all, the instrument of a therefore shady was until Tosmina as Berekumahene and from Bravo baby. And then also Nana Kuntine of Berekum, and then also Nana Crosswing. And make argument say, and you can say Nana dear Kunyan, or favorite India Kuyan. Ebia, Oboko Krobison, if I win your fat, Oboko Krobison. Na ebi akoro no aduanafo ne di akunya kese ye o bia Dormaahene adwa aduanafo ne di Dormaahene adwa ba de bia bokom na kontin na adwa ye wo koro no na so Dormaahene mu no na bia ya asonafo asem ka ebi ye oyekofo e ya betufo that's in the first place kwa no sa atena nkunya no one adehye no abusua no omo nya abusua baako na campus wa beyi ono abekira adehye abusua de wonfa nti akunya so ti menimo ade ba do ko gura bia Berekum yi so mo ye corner for Asante asokore ba do ko bia na continue kwa waje ejina mu na wonye corner onka corner de shibusua na bi onso na busua it haven't you come from your family and determine say the royal family no emfa o preference Mr. Mekon or preference and intina kunya so as Berekumanhene. It doesn't work that way. The case yeah when you need the House of Chiefs no Mr. Mekan, kakra ya mpanyifo aka me atibia mamanya manem tino. Any grounds bia. Say ebekwa kodu say Dormaahene Chieftaincy declaration form square no. Ye pese ye twa kan sem ni ansa na. Ye dia call. Enti that is also one of them case ye kan wasem. And another update here ban say asem ko original House of Chiefs no. None of the original House of Chiefs upper committee na tie. Upper committee no a 3-member committee, Mr. 3 Paramount Chiefs Committee. 3 Paramount Chiefs Committee on power no. Nana Suma Mahene count. Yami Nana Wenchi Mahene count. And after Nana Jenim Mahene and so count. The 3-member committee no a Mahene me and say Nana Suma Mahene. Nana Wenchi Mahene. And after Nana Jenim Mahene. It's the number of Berekum Filla say so some cross say, in fact, assembly ni ho, I know the my can, I'm saying it on record. So assembly no Berekumahene aba. Wa buy our share say kwa open to Berekum and take it from us say, nyame di mu nti bibia no ebesesa. Or therefore chedi abo Asante Otosumi no is the paramount chief of Berekum and will forever be the paramount chief of Berekum. Bibia no ebesesa. But I don't be clear Filla say na asemu a so asemu pa ba House of Chiefs and am power. Na no so want na so. Na no am power won ye won some kakra pesi bisade fa ma power mo. Cause mo ma pa na Suma Mahene na Wenchi Mahene na Dwene Mahene. Me nka mfa nkwa achi. Obekaye a ebra Berekumahene ekwa akura me che da sebre Dr. Mankona die wo kwa akura. Na dot ye course e wo bosume du ba kono wa fimpimie no ene aduonu miensa. Obekaye a ense bebre sisi. Dot ye ne course no da na twato e na ye wura kro bia Asante kotokoni dudu obiribie. The hotel carrying Berekum so ekoye ekosi on one Mahene ye ne twato okra. Now before that na no wo Berekum e de dabies wa ahemfu bia beba. Ti da wo kuada. Na no de yesi wo de ama the original House of Chiefs. That's the original House of Chiefs and after the National House of Chiefs. Until on this first day no na for Asante Man Council and His Majesty Otumfuo Seti II, the president of the land at the time, the vice president named Penifo Oluaka. And I another Dormaahene beka say Sada ukada no e muruku Mr. Mekanti no ontimi ma sada no na ewum da ya wada na no pese oba sada no so ye da ye for Asante Man Council ne de otekra ne Berekum so and afi Ghana mampani and ye nyina di wa dance mo man kan no kwenche on sa bre no tension na ego mu no e bia bibia ngo ebesi e asomdwe mu ne ade but e bia and someone now from someone e bia na no bi kan ade na do wa ne kan ade e bia na sada no ko ba sada no a ebia nka bibia nsi obodo biti bia bi bia ya obi ewo ne muti na akoye bibia na akofa ha ne amani aba ti sa bia na mu na chieftaincy minister interior minister ne ade efra another one say almost say be ya nkasa ya oda no mo ma ebia na akofa tension ne ade aba obekite that day e Berekum na security o won ya asem kito from ura Berekum kato ura konu nyina na security bia be fa bia oh na after year no me twa uni CVP so
The enti ananom bi feel say there be committee no kwa the House of Chiefs apa no omo won sem ka ho. Be twa bi dey si bi so. Saa bro no mu a eye ne course wie no. And the beto just na ananom bi aka bom, ananom bi e wo bro House of Chiefs. Aka bom. Ya o masem o mo kan na say omo di injunction ato Berekum eso. Ya o ma yi Berekum, and so ma suspend Berekum. Free the bro House of Chiefs to further notice. Ebusia be kai. Yes, 2023 na sade this year. E ma no kwa na so ala your bro boy. No dina mu say there be the House of Chiefs no enye obia dia. House of Chiefs enye ohini bia dia. E na House of Chiefs no enye say bia say ohini bi no ohini bi wa asem a na o use House of Chiefs. Say House of Chiefs no dey. Aya ban and the dem tintim. It is a statutory body. Yeah, amra na ama edina Brian. Into there ebeye bia no say within the confines of the law. Na no bi chere say saa brand mpo e ba so suspend the Berekum from the branch House of Chiefs no. Na no miensa House of Chiefs na power so go to committees no. Now we are integral members of the no call Berekum so the injunction at Berekum so. Saa brand no suma man e ka ho bi. Afi na wanchi man so ka ho bi. Na dwene man so ka ho bi. Saa bi e Berekum feel say say emele be go atwam na no miensa ya mo want to committees we ka bom say o ma dia to yem fa injunction to your so. Say yenye free house no mo a. And you understand because now almost show solidarity and what you come say akwa no Dormaahene him feature say o almost show solidarity the amano say Berekum ayi na wa man no omo tanachi injunction mo dey ato Berekum so omo tachi ni ade enti I mean it is an open secret say there are some chiefs it is believed say they harbor some anti-Asante agenda bi say no be feel say the say na tie na pa na no me say yes you would give be say na no me say ma pa wo mo I say for some time now, almost about some form of anti-Ashanti agenda. And yet, then, yeah, almost now committees almost share and semi car. Ebia, almost the paper pay the beton, but ye need say, almost the paper pay beton. I must say, and semi was a corner. In the first of all, we have questions with Nanomi and Sama Power. It was what I say. Nanomi and Sama Power, I want to see almost Berekum was okay. First of all, I said, be or my man for Brebia, or my man, the Amamani Amani, and our tone, and the Bia cost was with you, so I'm a Berekum mine or therefore to the abo, Asante, yeah, or toss me, and Yajina to Amani Amani Quanso. What's your chair in mind? The minds were your chair, chats and Queen, so I chair. I feel, what about to Fabi Swatch? Nanom country for in our car be a tetchy, let me be a yas with you. What take it all the boxes? This is no crown can be a some year in your tribune. Then so some of the grant you want to send me. I say, oh, the bed die the House of Chiefs, and don't see more for a chieftaincy declaration forms on quay. No more pound, no better than some more car. O pound, me and son, yes, you feel say, a free bear, bread, that's a bit crown. One more time be it, yes, and the bread bar say, House of Chiefs, I must suspend the year at the free mono. Na no me say no more can no more a cambo mu say or more can one dia to see and suspend the I may check come say could show solidarity I want another man here fee. How sure are we say almost pepper you be grab back to some punka assembly or what assembly or but then punka assembly or what how shall we on the pepper better now one can say yes no fata nti no kran so ma yenya doubt kaka nti sansa me di to we no yes na no bi nsem a na sa no bi e Berekum say na almost feel fan nsem a e cost no other dimensions should say House of Chiefs no ensi hene asem nso ho ne kasi akada area something akada say House of Chiefs ntimi mo bi nya hene House of Chiefs no ensi hene enti Berekum asem enam say Berekum asokware enti no Berekum asem kotokofie na senti ase ni mu a ye kana ma asem ba anya say ho no kotokofie na ekoyi o hena ma de bi ne mom enti mo ase bi e won bia ntam kwa be ma no hena hwe no ye mu ade na bi bia ya asem enti anya House of Chiefs no na ebeka Berekum asem yeah no the House of Chiefs no beka say omo mfa Dormaahene nkrata no free regional national because the Shebanti be no pe kunya di awe nya mesre me kan e di asana be dan House of Chiefs is na no feel say there be yen sense mba ya na yenya nte ye ho ase no ye ko ya hi yeti bia bia yeti wo ye kotokofie ema the various parties omo sha ase yin they were there they all agreed to everything and there is no issue in the first place na me campus about House of Chiefs and then also House of Chiefs no they are another one who are at par paramount chiefs are na at par and you know obi ntumi me see Dormaahene ma obi on a chrome and obi so ntimi chest there be when you for nsi akunya na mom yes so we be bia we nya de nkrata e ba se mo nyina mo fast track process no
Enti the House of Chiefs ntimi nsi ne mfa ma yɛ sanse yɛ Berekum for deɛ yɛaka no yɛka yɛyi de hyɛbrante ɔhema yi de hyɛbrante agyina to wɔ so akyerɛ yɛ wɔyɛ Berekumanhene nti mohwɛ na momfa the chieftaincy declaration forms no ɛmfiri regional ɛnkɔ national. That is the most important thing right now. Na mmom ɛnyɛ sɛ bia yɛsan ɛreba yɛkyi abɛka nsɛnsɛm bi wɔ hɔ. Nti abusua, that is the update yɛ a ɛfiri hɔ no ba. Nti saa bere yi nanom deɛ ɔmo fili sɛ daabi that 3-member committee kɔ ɔmo apaw sɛ ɔmo ntena Berekum asɛm so nka no. They cannot trust the 3-member committee, not because say be a Mr. Mka, say be a no one in Tian, mom, presidents and no more can say, I say, a better guys must suspend the free house on. Now, me, I said, no, that can be. And maybe we might not admit it publicly, but it is evident, say, there is a bit of anti-Ashanti agenda as started, and they feel, say, and three, and also aligning with that vision of anti-Ashanti agenda. The house show they say, in Pupepe, you be quite to me, na kan pese ya base ya meka yasem so ntia no so ya baako ya na no mo Berekum de omo so omo hwe se omo de nkrata na ba moje entintempa the regional House of Chiefs mo honye ha na on for my hidden nkrata no free the regional House of Chiefs everyone national ti you so twen e de be to bia se watimi de nkrata na ba ne ba de munchi mu any more money bu na beso. But let's not forget in America say normally no say nkrata no free the traditional council, and in this case Berekum dey yeah Berekum Traditional Council and Krono Berekum, Berekum East Municipal. No. Ekodi Regional House of Chiefs no. The House of Chiefs na said anything. Now say Kurabra Supreme Court 150 years lecture e wo kotokofi in Iraq SIC subi. Say akra ya amamani amani city e Ghana amani kan say. So he so wie. Need ne say the forms no efri the traditional area yeah wo the Sampa eba regional no mu. Na no agona man the efri agona secure. If you just secure a horn baby, now or the aba regional, that is Kumasi. Mampohene the Israel or the free Mampon municipal, no the aba regional Kumasi, now free regional Kumasi, aba national Kumasi. Likewise, none of them just there be a man say, more as a regional House of Chiefs no. Say Kratani free traditional area or ba a regional what the what you want to say? What a messenger, what they call, we a conduit, yeah. Ade na aba mo nsem no mo mfa nkɔ sɛ asɛm bi wɔ ho a ɛnyɛ mo na mo betena so ahwɛ na mo sɛ asɛm bi wɔ krataa ne ho a the National House of Chiefs on research committee na beto on boase ahwehwem na asɛm bi obi ɔde year to year asɛm ade aka bi akɔ so tina bɛka na na nso atrɛ for gyina court no because on say there be traditional council yɛ na yɛtu anamo nyinaa ade nkrataa na aba de abɛ regional fa krataa no kɔ national and national ne ade ama yɛ kyɛ nsɛm bebree. Nti na no ma wo Berekum fili sɛ da bi sɛ de amba no city no krata ne de abrɛ mo mo sɛ ne sɛ monye mo sɛ ne sɛ mo fan free hɔ mo fan free regional hɔ mra national but about a month now enya free hɔ mai because the national is national for NG ano mo tintim national no ɛkɔ hɔ a research committee of the National House of Chiefs beto ne bo ase na ɔhwɛ nkrata ne nyinaa mu ɔhwɛ sɛ mfumsuo bi wɔ baabi a na sɛ ɔde research committee ne nsa so mu a ɔmo bɛyɛ background checks ayɛ nhwehwɛmu biara sɛ wɔn nsɛm bi wɔ hɔ a ɔmo pere ɔmo gazette ɔsɛ ɔmo ase ahwɛ nsɛm nyinaa aka bibi ansa na wayɛ nti it is not the duty of the regional House of Chiefs ɔmo na ɛbɛto ɔmo ase ahwɛ sɛ ɔde bi kasa nkwa agye yɛn mfa nkɔ because the branch bi say ɛkɔ yɛ amofo so hin there bi ɛnte saa so nti ɛkodu national hɔ bi na research committee no ɛhwɛm na ɔhwɛ nsɛm nyinaa mu na ɔgye tum wie a ɛfɔ de akɔ the standing committee na ɔmo so agye atum na officially a make pronouncement sɛ ya gazette your mind ya waba for Berekum na bibia ya asomdwe ti enye that one it is not within the tenets of the regional House of Chiefs say on the scrutinize it on mine CD forms because acting president in Sasha say na no matter kunyo Berekum na and waka mo on Sasha say or dey free the Berekum Traditional Council about regional so the abusua so that is some of the updates about the abaso the sabre assistance now they met me catch on say krata no nyamienu no kwani Enyan free the Regional House of Chiefs national. It's a month and some days now, but enyan free all my and that's why because House of Chiefs say oh junction be down near the end of some muka and I'm teaching said the city and another more Berekum so how they feel about this whole thing. In the city. Let's not forget Sampa the understand yeah na fear ma was by man manager fa equal pay mandamus order as mandamus application our court ni na mandamus ni say at the end was the House of Chiefs ni mmeremu ade a wo so obi ya onye no
court one share no one ye enti we minim say enkodwo but akoba say eno so ye saa na name of Berekum e was saa akonya ne say obekọ court na okopɛ mu ndamus say court no enhye the regional house of chiefs no na omo fa omo krata omo ahene krata no ebra na national tintin so akoba say no so gira ma entimi ma court ka no enti a contempt timi bam contempt so bam na say ye yi na still na niam ayi a ukai Sampa de na Sampa jafra de na national house of chiefs e wo ho na court e ma 24 hours say on enter na jafra di wo national research chiefs no on gazetting within 24 hours yes sir obe face bra the national house of chiefs was left with no option than to do their court akan enti I mean sometimes e bi animal bi ho a e be huru kakra ne ade ba man kasa bibia to betwa na ya asomdwe na bibia akoso kama obi kwaso be bisa sa na gazette no kwa no e dia ade a ye ni abere ho aye kan wasem ye tie ne se nyame no kwani se nyame ya adom na itimi gazette Omanhene anase Berekumanhene e be boa ama Omanhene ne aban enkita hon bibia akoso wa no san se aban no Ghana ba chere se nti unye so ayi na abaye ohene bia enam se yede mbra ne bu man nti hu benya se mbra no so bagi watum the only way mbra no bagi watum ni se yede odi beko National Register of Chiefs mu yetintim wom ti e fa National Register of Chiefs ma ye hu sa di ohene di wom o na ye man ne wa ha ti se o pese oni aban ko anya nkita ho o pese o kosa aban o na tena yi mu e wo eye nkran popani mantam mu a enam se odi won kratem nti aban de mbra ne ye adwuma eye easy se obenya access to president obuja se won administrative ti sa na ya na akwa ye hu hia pa se ye gazette wa emotimi ni abanya nkita ho bebre emotimi ko prempuntu oba okrom ema bibia wo ye bia o gina brane san se amamanya amane tawachi ana mbra nso tawachi ye ba sa ebua ma bibia timi ye yi na bibia timi tumpon na ma koso asomdue kwan so pa ntina da bia ni abra ye de update e ba besum nti abusu nyame ya dom na official na say finally the regional house of chiefs e de Omanhene krata no e ba national kumase ha ntempa e besamba ni abema update ni na ho said ya isi enti enya abosua ne hwe said ya nsem no ebesi akomeda asesa ochebre na ohwe medi de kwabena wisu aha eye by Grace TV wadaroma se ene de di kan obeka ho nesro so be like no comment na wa share we are not subscribe and watch ye nyini mu ye hwe de twedi ampo nyakopon ebe ye na ye koyi kai se ye tonfi e wo Kumase atwema ya be a 4-bedroom house ba ko ye master bedroom and a 3 na aka a single room self-contained. It's all shame. Now, if you're in the trouble anyway, it's all shame now in your few Kumase and pa. If you way, only free to follow like Purple College area, or on a 10 minutes drive. The point on what to be covered in the field now, no one the Birada. A whole fact, busy with do one, I can't at all. And so, Yanko Tia Druma, no one ya buy. Only a bear, mamma, only Yanson are going to Nunti. And a man a cobani, sir. I feel Miss also come for Obi to the enterprise about Kumase, South Interest Junction, oh, patare papa. And for Papa perfume papa the Ayaba Cope or Ghana, and the Kumasi baby, and on the Obi Trading Enterprise or more Kumasi South Interest Junction. Or the on perfume go one, who be hearing baby Fabia, your boy and son at the front. On Montarans, dear papa, and in Power, BBI, come at the corner, go GB, BBI, and Koyim Fama. Better Grace Financial Services, a intermediary financial group. Ghana for Yamo American Canada. Open insurance company papa. Financial company papa na de ho abatana na net one amount na bi se bi kwa we here one show dia maybe bia ha wate e ba kope eno a any Better Grace Financial Services didi mi ame mama dina mama dina kusina na to ase hene kotokwa na brempon e na yere ni mama dina ya okofare bai e de ma Better Grace Financial Services ni mama dina kasa na mama betu ne bo ase a chieftaincy mu acho o de ho bata na no mu sika na akọ pension ya yako wase bra pension no ohia sika omotam sika boom di ama ye tax free na bra no omo sika na so mesre meka ha ne amane bi pa na no ntimi nya adwuma bi ma bibia ha ombe so mu na omo hwe wakopin so obi nyame dia na omo na so omo hwe wakopin so obi su apon and as a college mpe we ne dia na pe e Better Grace Financial Services omo a na make comfort et ama abusia me da asesa ojebre na ohwe me recharge otomoba so me kan cho se ope car papa to ya usika sem wo fom badunya car opa ko recharge kakra be kura bla mbaje mama car ya ese fata na dia bobra e bia won so car ni kura no yisu ache opese oton no problem fa car no kuma recharge ombe ton omo ton wi a omo do usika be ma e bia ye kama e di ama afa bia wo ya ban dwuma ni unya car ni bia pe ba sika sem wo fom ko recharge aso ye na efa payslip ko be ma car ni bi ni watu ani kakra bibia boko oye sofo oye ohene nananom pia oye imam
o de onya abandwuma ni but wo address e hwe wa ibe hu akọ recharge so e ene wo nya nsi omo ma aka ni bi na o tua kakra na bi aye boko afi bi akọ akwantu o pese o to ka de bre o maame o papa na onya bia na so bi ha recharge e be bo ha no bi aye boko ene waso otimi a chew nsemu ye e de a chew recharge ebetie na ọmụ asọmụ na ọmụ asese na ọtọ na fra kontu mo bedu Ghana ha nso a port no mo agent bebre ho mebebo na mo yika no na bibia akoso yi etiama ebrepam yi behia koso wa no hwe by Grace TV midin ade kwabna so nyame nka ho makao bye bye